enti message Otumfuo say next year oba be ya sa reading competition we ya ontie mu enko 16 regions ni na obi a onim reading bia ma meye bi na betima bo mo nso. Yo atiefo ene ye wo menhia na empempi no ya ye kase santene Otumfuo se tutu nyansa eni obuo eni ahofama eni sebe omayin kanko ne asantema nwene ho ne nkanko ntino oya de a wonkasa yen ye kasa ma no ezan se sebe wonya hwehwe animu ele nya afa nu woye bi ya no woye obi oya de a wonkasa said the Bible say ya de ma bonkuma ema nifa hu na nifa so hu na bonkum hu no sa na tie na ene ye wo ha Otumfuo bebre na waye ye ho mpa se ho ntema pa mokran be fe ne mampene ne ye beka said the mo amudi munyansa ne munim de ka so de King Solomon no sa na tie na ene ye wo ha Otumfuo se tutu oye niam e bro adwene ntiase so wo ye eniam a chese obitia na adwene mai ni he aso ti aso no ntimi ntini ye ani ni hu ani ntimi hwe no ye na chese ano so ntimi nka nenne me wo me baba yi ha bebu za de ntina me baba yi ogina me nsa bonkum so sa wo hwa bebo de agina chie ya obonsa kwada yi wada so bi ni nyina ye Otumfuo ne modern mo efa 7 preduasa enwumasua niama wo ye fa enwumasua wo do ho enne opese enwumasua ye twi akenkan ene abrofa kenkan na kwa animu enu nti wotu nipa bi esi wo se de be ya ne nkwada no wo mu remfiri wo mu twi akenkan kasa bi ewuni bia no e ma remfi wo kenkan wo krom kasa na akenkan abrofa kan wo kansi ene na hia enu nti wo yi abrono adua besa duesia mpatam besa duesia si wo ya chese wose wo mo nko na kansie ye wotwi akenkan de brofa kenkan no kwara na mfa so Appiah de hihia so metese ye so na so no ano na akoduru be se enum ana kwasem ni enum no akoda yi na di mu enkunim ya ofri asante mampo kontonti obu onye akuma na naja kuma di fie ne nana no na se ebo nso wanya ne ba bi ko ne nana no na no kwasem se Otumfuo se tu sa akoda yi afekwa na obekọ secondary school obehwe no a fi samre ya akodu university enye we nko omo ye be se mprensa a chese ni nyina mu no na nkwada no so omo awini no ebi enya laptop a chese eboaye enkwada no nyina so omo wini no omo wini omo se do omo kwa broche UK na me chese ade na bra dwene ntia so se ye enti me ka kire awofo de se omo hye omo ma na omo nsua kenkan ja se omo na bachire obata wada na aba na mabonten akwada yi se ne ma me da ya azan na okoda ka menyi ni so obehye na ma me animonya enne animonya so aba mama mpon na busua ebi anka ne ma me betumi ahwe no kra bi anka university ni kra ka be den na nso Otumfuo se tutu danso santima ro wa badaye odwe Ghana ne asantema no odwene enwumasua hunti no ene nkwada anu nyina no ombeko UK omu nyina so beko university free na asam no ansa no Otumfuo be sa hye ye wo mpanimfo a wo mo de da no hwese sa kenkan yi beba so a wuntumi waye kokromoti sa no bo prenye yi oyo pani bia obuni hu buni pa bre ne ho ase no wabadaye na odwo Mr Abebio o ha na ne ye bebisa no Mr Abebio de ye ya Otumfuo de dwuma de hye ne sa na wan kwoti ne wasomu amna bedum pempeso a ene monyam sese Mr Abebio meni aba wo hene ene ye beda wase e wo de akoso no ebi anamaka se wo bi nim bibi ahye bi ehye ase fi baby na bebe Mr Abebio ebra be na kotoko hene wo hye ase se obedi sa adwuma we di ama nkwada ye wasantememu medase na mefa kwanya soso na mabom mu asebio na mada kotoko hene ase se Nyankopon dum ne nyansa ne nimde ne hunumu no wode boa ne manfo na atre akogana ene abibimam nyina na ye bon kontre ekoye achi abemfie num ni ena yade bediewuo eka wiase nyina gu dem na eba asa no wo hene eka se yade ne betimi akane nananom ne megu dem na so ntimi ensi won kwai se wo besua de eno ntino samre no wo share ne foundation no Otumfuo say to the second foundation ema yesi ekoche akenkan homa ema emofra omwo basic schools junior high school ne primary na yekodi sa adwuma no sabio so odi dwuma bi ya se ohwe se dwuma die no nya saso papa na se ne wo pa free mo no won saka na ye ko ye chikohwe ye no ne ye hu se ene na amafo abefo
internet, WhatsApp, ne TikTok, ne nneɛma no nti no mmɔfra no akenkae aba fam ɛno nti wɔn ankenkae nhoma no ɛhɔ ɛna ɔhene esuae na wɔhyɛ yɛn mpanimfoɔ sɛ yɛn yihyɛ akansie no dwumadie bi a ɛbɛboa na apagya mmɔfra no akenkae na boa wɔn adesua ɛno na ma 2021 na COVID no etwa mu no yɛhyɛ aseɛ sɛ yɛbɛsiesie Otumfuo community reading challenge na ne yɛdi kae yɛde borɔfo akenkae na ne yɛtɔsom yɛni yɛde twi yɛn ayɛ kasa na aka ho afiri sɛ obi enim na mamrɛ ne na manneɛ no onim ne kasa na ɔntomra na wɔnyira wɔ badwam so ɛno nti yɛhyɛ a yɛayɛ ɛde aba abɛduru sabre yo yɛda ase na yɛnhwɛ ɛbra a mo hyɛ aseɛ no mo hyɛ aseɛ firi brono beso na ɛyɛ abrono ahodo be sey meda se pa bra ye hya ase no sebe ye ti ofiri preko pepos nya emojaba eno nti ye hya ase no ye hya ase wo kumase kroya mu ama ye fa district ni municipal du baako ene ye de wo mo hya ase ne ye fa enkrotu ahodo a ewo 11 municipals and districts no ye de hya ase na ye wi ye hu se edimu afi atosom ye no 2022 ye bai mu ko greater Kumasi at the 16 district municipal and Kumasi metro ena eye ye de 16 no eso ye no e ma ye keka nkro no bi bo mu ehu se ekonanim ehɔ ne ye hu se se wo ye bibi na ye nhoma sua wontimi nkɔti Ghana Education Service enye eno nti ye ne wo mo kɔtena ase dwene ho 2023 eye ne se ye ne wo bɛka bom ne ya se de be ya betimi aboa ankwada adesua eno nti 2023 ye hye no 2024 na ɔhene bɛtena ba anwa so mfie aduonu num no ye se ye bedi saa adwuma no ne ye de ahye ɔhene ne monyam enti ye kwa amanto ne nkrotu ahodo aduana miensa 43 metro municipal and district centers in Ashanti region na ye ne education service for na kabo mo ye de ne ye no se ye ma education service for no eye organization no district wa ye kɔ hɔ a na ye ne wo nyina akɔtena se ne ye di dwuma no ne ye champion from the community no ye ma ne so ani ɛna ye ba 2025 no ye say okay se wo mo aye saade a enam se wo mo nim de wo homasua ene ehon hyehyɛ mu nti no ye nya ma wo nti afidie no regional directorate no one the district directors municipal directors no one organize all the 60 communities no all the 43 districts no and nananom nkro bi and municipals we achiche mu no omo ye ni nyina no omo nya 60 community champions no a omo gina homa nkro to aduesia omo nya no omo de bre and ye ba National House of Chiefs ye be ye balloting orientation be share homra and ye de call KNUSC ekoye nyi mu aka nzi ye friend knockout stages na ye nya ye ma enum ya omo na qualify na obi be ka say adentina ye manum ye wie ye ne ye hu se akenkan mu no e ma no sebe wo bo mo homoden sen me ma no ntino ye nya e ma aduanan sia e me ma edunan e ne wo ye ko nyi mu akansi no ye wie ya ye pe enum a de wo beba kotokofie na nananum abebodwa na wo atena se na ya be kai akyere wo no na e ma ya enum a ye hu wo e wo billboard no so no na esese wo ba eno na wo de be hye so ifiada etwa mu 10th of October ye ba ene ye nana Frida Osu champion free Asante Mampo community odi nkunim no medas ye bedas na ye hwe de edi kai no ye den a ebi bere ebi susu bedi kumuni chefa pa bei na nkwada na ye di ka de won hya ase no de be na wonya ye pansa de be na nya shade wo mo so aka enkran dia na kotokohene ye ma wo ne mfa so dia be na wo ma edi ka nya wo medas ye hya ase in 2021 no they were winning overall no enya 5,000 Ghana cedis onya brand new laptop the otosum ye no nya 3 Ghana cedis the otosum ye nya 2,000 the otosum 9 eni no nya 1,000 cedis and my friend no obi enya brand new laptop na ansa na wo mo ba beduru grand finale no sane ye kokro bi so ekoya the obewi ni community champion no ebenya 500 Ghana cedis na school na ofiri mu no enya 500 Ghana cedis nti ye wie no na kanesika no 300 million akwama nkoda no ena 300 million aye 30,000 akwama school no ene ye de ball mu abaso ne ye ma wo nhoma so we ena Kenya nkoda no any school no ye koye nim na ye ko edu ba bi no ye de epejas kanumu ema say the free ebemfie mienu ne akoda bi a wa wi ne bi anya 10,000 Ghana cedis ye titiska 100 million na the school no so anya 100 million school na akola no free mo no so nya sa the otosum ye no nya 60 million aye 6,000
the otoso miensa 40 million 4,000 the otoso 9 3,000 and the otoso num 2,000 sikana ofra no a osi akan ne nya no eno abi na ne school a ofri mu a wo tete no so enya eno achi no ye sponsors no ema wo mo niema ahodo na de di mo ne se akoda a obedi kan no so no wo university scholarship me na o ka say George Damia odi kai 2021 de no ye de no call Prempeh College wo wie ye no say wo Kwame Nkrumah University of Science and Technology ye bia school bro nya chi ya wo ko second year foundation no ene etua no hoka de otosum ye no na Lodina George Dame ofri Krobeso George Dame na o Anomanye community wona Kumasi ya de otosum ye no na so Lodina Sawa Japan no so tafo de otosum ye nsa no say me na o ka say wo Prempeh College on so no ofri Buaman on so odi kai ale de no ko opokuare na Frida so efra santemampa wodi kai na enam se nyimu bia nim no afi Kumasi ni ba akope na wo emofra num no mo na mampon na ye twede na ye we kwada so na ye oboase na ye kunsu afi atwa mo no na Kumasi ni bia nim na ye boaman na ye twede na ye mampon na ye feyase na boaman feyase nipanum na wo mo ekọ afia etwa mo no enti saa na enhyehyeye no etie yo na o ka bibi se ngomesua so ye no mo ne wo mo aka abom na empempi no se ye kọ se ye di nkunima ye di ma ye busua ni ye di ama kuro nankasa ye wo mu no se nkola no ye bibi sa die na ohene okuro mo no ne mo aben no so kaso kotokohene ya de we di a menso menya bibi emfa support sa kola di nkunima wa di ama me anase awofo na busua ofiri mu ya na munya moa bi anase DC or MP or dia ahokeka be no so de bo akotokohene sase ya keka ya keka nyina eni manyam hye ma obi ade moa bi sa ba me da se pa se wo hwe ye won krobi te se kunsu ye won krobi te se trede ye won krobi te se tuase ye won krobi te se feyase ye won krobi te se kuna sa enkrotuo yi nyina no nananom omo nana yima awra wo tuase nana no bi nsra wo trede nana Dr. Duajima bedu a wo kunsu nana kumani a wo kuna nana boachi ya ma wo kwantakase sa nana ade jamra a wo feyase na sa nana no nyina de wo musika etai dwumadie nachi eboye achi dom eno nti wo mu nkuro no kura no ya ma wo mu one slot a wo mu community ni nyina no wo mu enya bi ewo mu enti ye wona nanom pia wo mu bo eno achi no education directors wo mu ye ni nyina nam se regional director of education Dr. Amankra so any di dwumadie nachi no one ne directors nyina asigina se wo mu bebo afiri se wo mu nim se de ye no boa homasua na ye betimi asiebo ne yaka ne obi a opa bi akwa Shanti Regional Directorate akohwehwe mu se from 2021 till now no performance for our BEC our languages ne twi ni English no Appiah ewa santemam na ni nyina na se ye dwumadie ama akenkai Appiah ye dwumadie atwenkwara no adwene aben akenkai na wo mo kenkai no so na de wo mo ben adesua eboa ma wo mo adesua no so Appiah entina sa na etie yo yensan ko ye kosan foforo so e ba ni sei a na no akwada di nkunimi na wo hwe sede asukufuo yi na ni kana efe na woto na wosen acho aka menya na kama saba ya akwala na nka ne enwuma meribi na me di bi dwale na me punu bi eso ama me peso wosenkafo se bibia wo ne bre e ba ni sei na mokọ ba bi sa bronu bi so a sei na ya mu nkwala na wokeka ya na wo mo fom se mo prom so obi anya bi ankobe ya na ye can we de ebo school mpanimfo ene achechefo na ba so free say ye share dwumadi asi ama wo mo ahyase ABA reading club ABA libraries said be yankola no be bo mo adesua enti yeso ABA ye pono ama wo say so obi hia nhoma o de krata bre e be yan hihye ne ama ombi enti eboa kanya nkoda no pa yo ye beda wase we eye Otumfuo education Otumfuo say to the second foundation opening power no and oda no Otumfuo say to community reading challenge opening power down ono na wo hwe se nkwada ne besua nwoma na obi a wo free abusua bia se bi emunya na suniti dibuare no obenya fa pempa wo masua mu na enso wa kotokwani de oso mu so oboa wa aje se wo no ohwe no
ana wonsu onu wo kura na sabe nyame fa sama de obeto aso ho enti sa wo hwe billboard so a enkwala omo wi ni abaya ya ogina me nsa bonkum so oda so bi na wono aso no oha ono aso no oha mema na bonidin na ono so nkunima odi ye ne de na sefo nyina no ono so akirem me we free mampon kontonchi na na jakuma du fie ne nana no mampon hema ya na na sebo nsu ya wanye ne be because no nana no me so me free nsu tanti me ba no say nkunima wadi wo so ho na ya woda me so me debro so sanse me de no ye to hye enti nkunima wadi ma me eba ne sei na usi kete se sa kenkan wo be kenkan bi na aba oti poda so be di nkunim kacho ani competition ni de na enye fisem last year de ne easy coin ankopon na aduma boa mia ma betuma bedu sa stage we intim de edi kan de ankopon asese ono ankasa aboa mia abom ho ban efiti semba last year mbeto so forta na ye me ye payment me nkunim no this year ma bedi first de ankopon asese waboa me afen so me da yeso ya majesty Otumfuo 6 to so mienu asese ono nso so esam ne sua hunu nyema wasua afa nyema kenkan hu nyina ono so aboa de sa ade we ya ba boa ye improve English ni reading no esan say tree na kasa na students enshada any tree no reading na English na na kan nti English na na enim nti Otumfuo na adwen so de sa competition we be ba se de be ye be boan ama yetima kenkan ye tree no nso bebre afa so me de Otumfuo foundation so ase say omo nso this our found for competition we aba boa yen ama yetimi improve on our vocabulary any English ni tree ni na so afa nso me da mampon kontonchi ni na so ase say omo so modon pai bota mechi ama metimi ba ya last year mba no muta mechi ye pan na so ko di fourth na so this year de omo jiro mo ho de pai bota mechi afa nso this year me ba ya abedi nkunim ma metimi da trophy ne ko mampon kontonchi a omo ni agi ye pan afa nso me da me students ne me teachers for me trainers ni me headmaster ni na me do mase omo no me share me nkran cause last year na man nkunim de na ya pan cause last year na kra de ka man nkunim ni say me opportunity be na baba me am meeting be di mu for finals no but this year de me hu say me ko finals enti na meeting me jire me hu am meeting ko di nkunim no enti me da mamponfo ni na so ase na first me da me sa da education officer so ase so no so oba finals bi di ade na ni monyam ni na beta machi a meeting di nkunim am de ko mampon yo mama yen hwe ebra wo ba de edi ka na udi nkuguo no se na onkrofo bi kan na wankasa se na wo ka kire wo ebi wabam ebinim bu wabam na wankasa wabam bui ana wo hye wo nkran se de etie bia de waka no ne de nyame aka ne bebem last year na me di fourth ni de me sunye ye pa cause na ye me ya na me ka se me di first na nkofo ka se we free that dey akwa di fourth ka se we di first na so ni na mbu ma bemba na ye me ya ye pa hye me na so ni na hye me nkran se next year me wo ho nku a me ti ase me wu ye die aye dia next year me ba next year so nyankopɔ be hye ne ho ani munyam ma di nkunim a me ba ya nso a ma ba di nkunim yo yen hwe na anu edwa kese a ye bo Otumfuo fie na sukufuo nchichemu nananom akunini nananom amanhene nananom abrempon Otumfuo abrempofo na manhene nyina begina ho na ade ayi se de musika no ade na nyese bia ade no woni mo wo bia ya netese ye kire mu ade no mo ni mo ye atiefo enwan wo buku no nyese da nanim o onim ukoya na bia ma na rese na aka na nyese kwotokwa hene wabo nipa enti sana nananom hu wo no ye wo say dom ana eta wachi no ne nananom mo begina se ye hwa makotokwa ni so ade hunu abamu hu nananom akesefo kuku dam ne ntim ani sini twafo e ba bia no sana wo ye wo if it's last year buy me ba finals no me be hu experience said the finals ni simiti no me ba this year no my yama ahye me course last year no me hu said that ni simiti enti yama ahye da ahye me yie pa but say na us me kan say book ne koda ho na ye kenkan no so wo fi a wo like we champion wa wo fi ni say what na ho I was so read books bebre but me share word bi kwa wo ba ha obet ma be shia enti wo say wo ti fi ni say what da I was time bia wo ti me read books bebre enti ba ha e be ya fo ma say be ya bie ma na wo kan eno so na bo am pa Otumfuo se tutu wonya mampani sanka wo ye yi a wonya ma no nanso wafa sa adwumadie we asini ho so enti sai na wo free Ghana e ofri mantam dunsia ni nyinam sai na wo ka cha nananom a omo so kaka o metumi ya kakra bi ne sai omo so enye bi na ebi free apu ye ba na ebi free atoye ba na na munyama ka abo na mabaye Ghana sai afuto be na ade ma nananom
Dedi kamera na no masse say competition we final so omodo mani monyam no monim die no musu ahuni na beta ya chire ma na ye kama afa nso me catch na no say omungusu ambo foundation because omo bo aye pa ye wa hemfu bi a omo bo foundation pa ma ne koso yi enti me catch na no say omungusu a no mo bo foundation hwe no ma njaida say be ya Otumfuo foundation so ombe show mo hu kwan ene kotoko hene nso ongusu a nye we me say kotoko hene sebe na chini hɔ a obi fufuro ba besi hɔ no ɔno nso beto asoa yesa de mi se ne se nipa kɔ ba besi no so ɔmboa no for Otumfuo foundation yin kɔ animu na me ka che se ɛyɛ wo pɛ ɔbɛyɛ wo de se enka Otumfuo betumi atrɛ ne ntabam akɔ mantam dunsia ne nyinaa fa twan ɛbɛyɛ me de ye pa because obi wɔ hɔ a onni Ashanti region hanum say no obu o region foforo so onim reading pa nanso esanse ye ntremu nko no e ma ye hu ne talent e woni mu enti message Otumfuo say next year oba be ya sa reading competition we ya ontremu enko 16 regions ni na obi a onim reading bia ma ma ye bi na betima bo mo nso ye nhwe adana wudi nkunim na nkunimdie no ebaaye da no nkunimdie ebaaye na Otumfuo abrempon na man we sole amede wo bekwa abrochire we na be so amede na wo se chese mo ho ya mo se chese abrochire na kura abu mo so wani we sole amede mo bekọ chese kotokwan ne ojiba bi oja na hwana ne hemfo na abrempon so gina na ne menya adwen pacho me ne o ya adwen pa cause abrochire na mo ka asam de bekọ no mo ka say last year mohima no abrochire be ka che say o the 3 first second third pe de bekọ abrochire pacho okaso ohima na obrochi asantini bi no ye akoba na asantihima obrochi na ohima de na sana minim sana makatri minim na Queen Elizabeth asane we asante Queen Elizabeth na onti bia na Otumfuo na nhehye ya ebi ono so bebo amamo nso so enti sade etie bia no ebeyi enti asane ho no ho ye o chesa brochi no kura asafono mo we asmede mo beko nipa miensa ombedi first second third on beko but finals we ya buy a trade and hine ka say or the 4th and 5th ne beka ho say 5 finalists ni nyina na ekwa abrochire me gina ka airport kra me ntumi na nsi hoda kotoka airport kra me nko hoda na so esan say Otumfuo aboan the foundation we ya ba ani akenkan we nti aboa me metima di nkunim a me nso me ekwa abrochire ni bi UK ho nya easy kwa so beko no wa chepa ansa na wetima ko UK na so esan say reading we nti tima bo ma mitumi eko UK me de Otumfuo ase pan se o disa nyima we abreye yo ene ye wase airport kro hu oda me kra tro bia me pesika ko mi kro mu nsuta transportation ye 20 cities eso na aye de amaye enti me de nkuranshansam ma awofo ne se achia nsuamu yi desne kasa bebuo nyina enne na ne ma me ne ne o enti momaya maye ma ne meye na ye ntu omofo ye nka wo muti nwura kenkam ne se wantumi anhwe ni pa kwatokwan na da romanti woye ne ho sua oso ba bedi nkunim ama Ghana ne asanteman ne mantam dunsia nyina aye kra behwe na ye nkwada no so adwuma tumi abi ne se ye niwa omoso abeso Ghana ye fra me nana akua de bi nkonsa abura so hemani ye bo Otumfuo setu nana mo ntuo fa ngomesua pa hono eno nso atumi akoso wo ba bia fampa bota na chi ne bia na enye asante mantama ebedu nso so enti wo hene wo hia mpa bana mi se wonyame ayawi era mo nyina as adenti ne ebube ne brebe nse se ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro nim a wase wadoresa tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumonim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na America sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede